Sisi no blast ne ku yɛn. Mewɔ 2 story building wɔ ha yi a ɛndu 200 meters. Mo blast a ɛwoso me dan n'ase. 2 story building na aborosan wohyɛ ase na yɛto blast na ɛmu ngu so. Mewɔ school wɔ aseɛ ha sɛ a woto blast na gugum school no nso egu blɛ to blast na nkwadaa ne nyina gyae. Ghanafoɔ, ɛbɛsan so ama yɛn nyinaa ho ahyiahyia bio. Wonim sɛ deɛ ɛkɔɔ so ɛwɔ ɔbo ase ɛfa AGA ho nsɛnsɛm a ɛma ɛnɛ a yɛkasa nnipa 7 hyɛ fam awerɛhoyɛ ma yi nyinaa yɛ ho yɛ akɔ no hyɛ den bio. Ɛno akyi, nsɛm bebree ma ne homene so wɔ ɔman Ghana mmɔnten so yɛ a woti sim na akɔ biribi ani a nsɛm bebree. Yɛwɔ nkura nkurotu ahodoɔ bi nom, Ata kurom, Ofori kurom, hia mpɛ nika ne ade. Wɔn nso w'ani abere papapapapapa. Anibere no nyinaa kɔ tia hwan? Mpanin sɛ bieburu so ohun sɛ abɔ bi si wo nua so aka kyerɛ sɛ sɔre sɔre yɛ so na ɛnyɛ sɔre yɛ sɔre me so, ɛfiri sɛ deɛ ɛhyɛ aseɛ ɛwɔ ɔbo ase ɛnyɛ sɛ fiti prɛko paapɛ ɛna ɛma ne homene so yɛɛ kɛse. Ɛhyɛ aseɛ nketenkete saa, ɛyɛ sɛ bɔɔla so gya no yɛde ba yɛn ho san. Afei deɛ ayɛ kɛseɛ. Enti deɛ ɛkɔɔ so wɔ ɔbo ase a ɛnɛ yi agye ntiri hɔ a nipa 7 yɛapɛ wɔ nkorabea ɛtutuutuo ɛsɛ nneɛma bebree no sɛ wɔn nso so wankasa a anhwɛ ne deɛ ani bere aba ne sɛ. Nti nkuro ahodoɔ a meka ho asɛm yi, Ata kurom, Ofori kurom ne hia mpɛ dede ɛne nkuro binom nso kora ɛkeka aka ho ɛwɔ biribi ani waka wɔn ho abom ato tasi kɔkɔɔ ɛde akyerɛ wɔn na ɔka bi ɛwɔ mu ne nyinaa ne sɛ Asante Gold ɛne wɔn a ɛka aka ho aka wɔn ho abom etu fam agudeɛ wɔ hɔ. Na fam agudeɛ no a wɔretu no, ɛduru baabi a sɛdeɛ nneɛma no a ɔwi so de paapae aboɔ na ɛsɛe wɔn nsaase, ɛma bi mu koraa fie mu paapae na adan dwiri gu na adasɛ yare na mfuturo agye kuro no mu afa no, ɛwɔ sɛ ɔde wɔn nan si fam, ɛfiri sɛ mpanin sɛ ɔde dukudi agorɔ abere biara ne dane wo dɔɔ yɛkyerɛ awia kwan na wamfa so nso abisa tani anadwo. Enti me ne wo kasa yi, wokɔ saa kuro no mmɔnten so a, aniberɛ nko a kogya ne birisie nko a na wabɔ yɛ a wɔte ho tasu kɔkɔɔ ɛde akyerɛ wɔn na otu anammɔn bi afa ho. Ɛbɛyɛ yie sɛ ɔntu anammɔn pa mfa ho. Sɛ ɔmoyɛ blasting no a, na mfuturo no agye Ata kurom nyinaa ne hia mperika ne overseas ne Ofori kurom afa. Ɛna two, chemicals na ɔmode yɛ blasting no, scent no bɔ wurawura yɛ fie mu ne ade ama bebree anya yareɛ. Ebi dan cracks abɛdeda mu, ebi televisions asɛesɛe ne ade. Eti ɛnɛ da yi no, yɛde to yɛn ho so sɛ yɛne wɔn adi ka ahyia aka no bɔkɔɔ anwie pɛyɔ. Enti yɛse wo pam ho fo a woto no bɛn mu na nnɛ de yɛyɛ yɛ adwene sɛ yɛne wɔn ɛbɛba abɛhyia ne yɛastop operation no kɔpem sɛ deɛ yɛpɛ no wɔn bɛyɛ ama yɛn. Bibi afotuo no si ha yɛ wɔn mmɔden ara na wɔn maa no nkɔ fam ma yɛn yɛ brɛ yɛn nsuo yɛ bi bia yɛ basaa. Sisi no blast ne ku yɛn. Mewɔ 2 story building wɔ ha yi a ɛndu 200 meters. Mo blast a ɛwoso me dan n'ase. 2 story building na aborosan wohyɛ ase na yɛto blast na ɛmu ngu so. Mewɔ school wɔ aseɛ ha sɛ a woto blast na gugum school no nso egu blɛ to blast na nkwadaa ne nyina gyae. Mepɛ sɛ bansifoɔ no yɛ ma me ne sɛ the first sɛ school wɔ hɔ no, ɔmo ntumi mfiri hɔ, ɔmo value me dan no ɛma me na me nkɔsi me dan wɔ baabi, anaasɛ ɔmo bɛgu me school na ɔmo ngu no na ɔmo yɛ dɛ ɔmo ntua me ka na me nkɔ. Most of us yɛsɛ yɛde yɛyɛ ntumi ntena because baabi a yɛte no wontumi ne man sɛ ɛnyɛ adwa ɛntena hɔ. Enti wɔn ntu yɛn na wɔn mfa yɛ sika ma yɛn ne yɛn kɔ no. Yɛntumi ntena. Wobɛhwɛ baabi a mines ne wɔ na wohwɛ baabi a nkurɔfoɔ tete no a, yɛntumi ntena. Mfuturo, apart from mfuturo no, yɛyɛ blasting a chemicals ɛba wo dɛm a wontumi nhome. Woda koraa no a, ɛwɔ sɛ wohyɛ nose mask. Wohu nipa a wɔda a wɔhyɛ nose mask, but we are compelled to do that. Enti no time na so sɛ in fact sɛ wɔn bɛku yɛn deɛ a, yɛba pit no so ama wɔn aku yɛ prɛko. Yɛhwehwɛ ne sɛ mfuturo no, Nyame anim ne kura ni, yɛhunu amane, yɛhunu amane ɛwɔ Ata kurom, Ohia Mpanika, overseas ɛne Ofoli kurom. Mfuturo no ku yɛ. Ɛnna sisi a sɛ wosɔre nsuo a wodi dware koraa no, wobiom na wohwɛ a nsuo no tumi hwɛ nsuo no mmienu te sɛ mines no. Deɛ wɔpɛ sɛ ɔmoyɛ mines mfuturo no, ɔmo te mfuturo no so, ɔmo te mfuturo no so na mfuturo no ku yɛ. Ɛna adwuma no so yɛma ɔmo nyɛ no nnɛ, nyɛ no kyena, yɛbɛyɛ yi ɛyɛ kyerɛ no, yɛbɛyɛ no saa. Na wie bɛfa akwanyi so no, yɛasrɛ Ghana mpanimfoɔ asɛ ɛduru baabi a mpanimfoɔ no sika a obɛnya afiri mu naa na wɔdwen ho, wɔnwen yɛ temamufoɔ ho. Enti sɛ ɔno obi te ne kurom, ebi a nana bi concession bi sika kakra bi obɛnya afiri mu yɛ no, nti ɔde ne nan asi fam, monyɛ, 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 na kurom nipa nso so brɛ. Amanfoɔ dan mu piepie, obi koraa te dan no mu na kyerɛ sɛ edwiri gu no so adeɛ ne bɛka. Enti mpanimfoɔ no, yɛbɛsrɛ, ɛduru baabi a ɛyɛ a yɛntie kuro no mu nso so nipa mu anum asɛm kakra. Ɔho ɛwɔ sɛ yɛn nyinaa yɛ pɛ sika deɛ, nanso so yɛdi sika akyi a, ahwehwɛ a na asɛ yɛ nneɛma bebree. Sika nti o, ɛna ama ɛna ano, nnora yɛɛyɛ sɛ nnipa nso wɔ ɔbo ase. Sika nti ɛna ama wokɔ saa ata kurom, ofori kurom ne ohia mpɛdede ne deɛ ɛka ka ho no a, wɔn nso so wɔyɛ saa a ɔyɛkyerɛ yi. Sika a yɛpɛ nti, wopɛ sika akɔyɛ w'agyapadeɛ na obi nso agyapadeɛ a wɔyɛ no, ɛno nso resɛe. Enti yɛbɛsrɛ sɛ deɛ w'ani abere a wabɔ ho birisie, watwa ho ntwoma ne adeɛ osi mmɔnten so a yɛka no, mpanimfoɔ, Ghana mpanimfoɔ, yɛsrɛ mo oburu, His Excellency John Dramani Mahama ɛne wɔn a wapa wɔn asoafoɔ ahodoɔ ne obi biara, yɛbɛsrɛ, yɛn nyinaa yɛmfa yɛn nan nsi fam. Yɛmpɛ sɛ ɔman yi, ɛyɛ ɔman kronkron Ghana baako pɛ yi, ɛbɛba abɛsɛe. Ɛfiri sɛ gya no sɔ firi ha, ɛsɔ firi ha, ɛsɔ firi ha, na ne nyinaa ka hyia a, hefa na yɛrekɔ? Yɛnka nhu sɛ yɛwɔ nkɔkoraa ne mmerewa, yɛwɔ ayarefoɔ binom nso gu fie. Enti sɛ ɛkɔba sɛ deɛ ahyɛ aseɛ rebobɔ ba yi, ɛgye ntiri ha a, na yɛyɛ no dɛn? Ɔho, yɛne mpanimfoɔ bebree twetwetwe nkɔmmɔ ara na kyerɛ sɛ wɔn a ɛba no security ho nsɛm a wɔn adwene mu abɔ bew no, deɛ wɔka ne sɛ deɛ Ghana ɛrekɔ yi, sɛ yɛmfa yɛn nan ansi fam antoto yɛn nneɛma bi yie a, daakye anko ama yɛada nso ne nan ngu abɔnten. Enti yɛbɛsrɛ mpanimfoɔ, yɛmpɛ sɛ ɛbɛda wɔ berɛ a yɛn nan gu abɔnten. Ne saa nti yɛnhwɛ na deɛ ata kurom, ofori kurom ne hia mpɛ dede ne biribi ani ne saa nkurotuo a ɛwɔ hɔ no nyinaa no, wɔn nsɛm na yɛka no yɛntie, yɛntie no aso pam na yɛntu ho anɔmɔ mpa. Ɛfiri sɛ adeɛ yɛ yie a, ɛyɛ ma yɛn nyinaa. Old Burger TV so no mesrɛ kɔ so asubscribe, like ma yɛn na comment nso mema ne nkam. Wokɔ Facebook nso a nsa bɛka yɛn. Yɛsom ma wiase afa no nyinaa. Enti kɔ so di akyire. Afei na deɛ aka yɛ a ɛno ɛdɔɔso kyɛn deɛ wohu yi no, yɛde ba abɛsom wo. JP no moni, mema wo mo. Peaw!